Ago, mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Me ding de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio. Ya rebeti ayen akenkan ne so. Eye Ɔkrabiri. Na so ansa na yebefi ase no. Me de aseda ma Bureau of Ghana Languages. Se won ama me ho kwan a me ne wo Erican wo home. Efe me da cdfi.net ase. Se won so aboa me na me di dwumadi yebrɛ. cdfi.net ya abaifo bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wodi gwa twa wo niam ani mfonini na kɔ cdfi.net na fa mfonini kogu ho na obiara a obeto no mfrɛ wo ne woni nsa wo so wo so pese wo to ade a ha wo hu nkokrom nkote mfifiri tina wo fi na kɔ cdfi.net wo phone ne so wo laptop ne so kɔ cdfi.net na kɔto niam wo ho yo me da mo amhwɛ dwumadi nyina ase me da Mrs. Augustina Owusu ase me da Ora Samuel Ofosu ba ase me da Raphael Esiedu munyina ase danka mo me chiechia munyina yemfi ase Ɔkrabiri eti edikan meja de me nim no efise me nyinga meto no se oye okokɔ ana otuntum otenten ana akwatia obran ana atia mini ho adwene biara ne din nko na minim se edi bieni me na de me kai no kakra na oye okokɔ a nanim da ho de gwa nesimu wo jaw na ehwa se hweu na me ne no to nsa didi asanka krom ewom na me yesu konomade nanso me hu ise na obran mu nye no de kra eto da bi no onu aduan mpo a oni mina wadamfo bi a otai ba ne nkyɛn bɛka no mfato ho sempi de cheche ne re asɛm a na otai ka kyerɛ mina ne sɛ odomankom owu de ɛda mansankom mu ene ɔde oyikɔ ɔkyena na ɔde ɔfoforo nso kɔ wo bɛka sɛ wɔn a ɛkɔ no rekɔ asan aba nso ɛnte saa wudwen ho a ɛyɛ yaw ne arehode nanso eyi eni obra no wudi mu areho ne muada wo nso wa ahoden so behwan nanso wonim sa ahoden ara ne nkwa esa na nkwa asa bronya brebi mu a obiara eni eje no me na konom nsa boe otwa ejajo damuni nyina nene ye no nso hye me areho ma me sui bi nani so tete no pe na ne yefunu so ni mu sania me na bufa suni efede na eya hometew adofo ne won a ye ne won bof afipam no mu bebreba behwe no na wo hu ise ani soson no wo ma wokofa odunsini bi a waje din won potem ho ma obehwe no ne hu sang no ma obiara ani jei ampa owuti se akroma ohwim nipa te se akroma hwim nkokoma adwene a wususu ye kwa ahudi nyina nso ye kwa onipa rebreje den odisani repre eje den ne na wotwe so anopetututu amasori hohoro manim no na adamfo ano bai bebisa no ase mi boa no se wada nanso otokɔ so se mi nkonyan no ma no mi konyan no nyan no nanso wanyan enti mi bebo no amane na adamfo no kɔ dan no mu na nani bɔ a ɛbɔ no so eni osu a otue mu nyina ye bia kopɛ adan ya mansawu osuma nipa pi behye ofie ho tenchem wokohwe me na a wasin da kete so no eni obiara a wansu da no jeni a wama ofie ho bi entempa na woka me fi ofie ho me kogina afikyiri sui pi me wo fayire bi a wofre no afuafo fie befa me ko ni fi eye kakra no me sanko ofie ho ko hu ise wode me mama retofu nakamu anokwa me sui twa ejajo ma eye obiara reho ne a meti ha yimpo me kai ejajo a me twae no mu nsam no bi a ese nsamampo musuadro
Wona wu a na wabusua asa. Mpanyi kan ya womwa. Mini agya na mesum afre no. Ma agya wu, me na wu. Ma abusua asa. Aka me nko wiase yi mu. Ma ya agya nka. Aboa oni dua. Eyisan na meye. Na ma de ye mobo. Me wofa da pa be fa me ene me kotenai. Wofa ene ne yire efu afofie nso na wo ma ba asia. Mia benu ina merima nso ba nan. Mufra yi mu opiesie no ne oye. One de na nani afi kakra. Kwa misachi nso ne nia na nani afi wo merima anu mu. Ono na odi oye achi. Obaako nso din de Kwabena Kuma. Odi nsemone se oka achire no ne ye free ye. Na ono na me na eboti pen. Arehusam ne se me wo fayi amfa ne mayi mu biara nko suku je ya afriye nkuto. Bre a me ne no kotenai no na efe ansa na wahu suku hu mfaso. Enti ode me koto suku mu bi. Empempi se me ne yare ko suku a na mofra aka no resrew yen. Wo se yen de wode yen rekọ se wo muru yen efise ye mofra bone. Eyi ama mani enye suku ko ho na mi fi ase bọọkụ. Debide mi gwan ko sheti afiso. Ọchịrịchịrịfo no soma me mfefu no bi ma wo be kire me. Wode me koe no anokwa emma bi a obọ me no mi remfida na efiso menwan suku bio. Emfi kakra twa mu no mofra a wo fie ho no hu nse me ne yare ye nipa. Enti wo fi asetan yengani. Sabri nyina so na wofa eni rejemini ya ho kakra. Se ye wo suku na wofa de aduan si yenhwa a na mofra no akọwie di. Enso se obisa obiara se enye ono. Se basa na wofa ama yen sika akoto aduan wa bonten adi. Eto da bi nso a yebepon suku bebe fie no na won nyina akọafum. Ni ana ehaw yen kra ne se da a wobekọ afum no yebepon beba no na ofie hoja edum. Aduan a yebenua mpo ebi ni ho. Se ebasa na yede yefumpan asan kọ suku bio. Efe mi hwa na erekoso dodo. Nti mi bo wo famane. Oti no ne bufu yiye. Oye na adwene se ode mofra a ewo ho no nyina rekọ Ɔkramuni bi ho akọhwehwe abofrako a odi arukasem a etisa no. Ọkire mu se de biara da ohwe ma wodi aduan gu yen ho na onhu ne enti a ofie ho jadum na aduan a oma wodi gu yen ho no tuyira saa. Mama efu afofie a ma ho kwan se so yesa ode ntutu beba ofie ho. Saa semi achi debi mini ya akọ suku. Enu akonta so pe na mi hu se me agya me pensere wo fie. Nti misra ọchịrịchịrịfo no kwan se mirekofa aba. Mireko no mete so bi refresi. Nyamiche. Twen mi o. Mi betwa mani a ye ni. Obetu me no. Oka kire me se oriko fie akofa oprai. Nti mene no bo anankoi. Yedu yen fi no, yen hu dwiru yen yiye, efise na abontenpon no ano da ho to. Sabre no nso na ofie hofu nyina kwa afum. Mene ya wura ofie ho. Ye behwa mukase pon no nso na ano da ho yi. Ye be yen ani behwa hinani. Kwabena Kuma na okura nsuridum ojayi. Ye kom jina ahohwe no. Efe oye ntem tase brode ni amankani a wodi agu yen ho no hyehye na atade kotokum na ofa ne nkrante dan ne ho se orikọ afum. Obedan ne ho a hifuni brim a oboy de eka de anka otwahwe. Odi asemone Kwabena na nanim aye nyafi na atohoa na ogina hoyi. Eni wu ne den ofi asisui no pa ye nchaw se ye ka nkyere wofa. Ohya ye mbo se
Orinya saa bio efise ose eno ne nia edikan a oreye. Asem no haw yende nanso ya amoso anche obiara. Efi ho ope yen asem sen obiara wo fie ho na obiara a mefa aduan ansan anum ofie ho ja bio. Sedu anwumre a mene ya afriye taafa yen nhoma kotena patomu kenkan. Sabre no na ofie ho mofra nyina wo abonten so rije won ani. Wo fade odantem enti samre no na wadu nimpa mu dedaw a nkrom gugu so. Abrewa fosia nso tight na oja ho wo adiwo twina abua bobobobo. Etore bia na abrewa mia nani asori abegina yen ho. Ota boyen abaso se ye boyen ho modern se yetumi kan nkyrewe no. Se yen nso yen ani hawa ye bisa ne nsem asekire ma ono nso di anije kire yen. Enwumre bi a oba afaako a na yeresua de no ye afriye bisa no se nana den nti na da se yerididi na yen mu bi de ne nsa sifema wotiatia no. Abrewa buai se mode mu ye mofra eyi nya asem anka esese wubisa muntie se obi rididi na ode ne nsa sifema o meda ni mwai ma me hu dwiru me kakra nti mi bisa ne se nana den nti na oni no men obuai se wudidi na wode wonsa sifema aduan no fa wonsa no mu kohye fem. Efri yenso di tware mu se kwesi de bia me mama ye akukọ nkwan no me yiye na nso bria na me rididi no na me nsa sifem. Abrewa fosia de oye ugu no se mo hwe obia bi ne ho enti na wa ye twia so odroben no wadidi adidi nso hwe wo kese. Asem fufuru bi si me trim na me de ahopre bisa nana se nana makaya sem baako adenyi nti na se yeri gware a yentu dwom no. Obua mi se wo pese waja ene wu na iwude a ugware a to dwom. Eyi ma me sori gina ntintin hwe osru dingu ahomekan se oh nana wa ma me ra ho efri yetia me se me ntina se na me kire me ho me bua no se oye saa mumu a na orepro ma reho no so nkyene enti onkasa. Abrewa fosuo di yen ho few se mo adwudwa mo amankani fufu ni nkontomre nkwan awie no ansa na mo rere beho. Montina asensua mo ade na ne ewo anim no na edoso. Mede amemene fi bisa abrewa fosuo se nana nentimi ameja ene me na ewuyi mi gware a mitumi todwom. Abrewa fosuo ade ni boni bi hwe me tie me se hina na oka kire wu se waja ene wu na ewu jama wani su rebriu enti na wu se wu ra hoyi mmo sa asemi su bio wati ana mi buanu bi ni bi ara se ma ati na nso esane se mi nyanya me ho nti asenti mi bisa no bio se nana enti obi a na eja ene ne na ewu deda ono se orugware a otumi tudwoma na ode ahohari buai se debi so tudwoma obiara odi won ade no nso bewu efriye ama nana bia anu ensi kra na obisa ni se nana na wowu den abrewa fosuo aka nanim se wudi wugware a tudwom anka wo bete mirika ma kire mu ama mwati ase se muri gware a muntu dwom muri didi nso a muntu dwom saa ne ma bie yi nyina ya busude sabri nyina na mani imma me ho se na na gina ho na esese ye ma no egwatena so enti okai se ni dwonkumu ye ne yawo na ye ma na egwantena so no mede no ma no na me patena obubi so ni ana metehu wonana ho ne se bibiara mu se orididi a je se wati ubi ato fema nsa na ode aduan no bi aka na ano mi bisa no ne enti a oye saa ma o kire me ase se otew to ho ma nsamanfo
Efriye nso ama anso ho ara. Obisa nana se, enti nsamanfo wo ho ana? Nana boy se, nsamanfo wo ofi biara mu. Ebusua biara mu nipa a wawuwu no asaman wo ho. Won na wo boyen ho ban. Se esane bi reba yen so a, won na wo hu no kan bogu. Wo prapra yen ho yi yen fi musu nyinaa mu. Wuje di se nsamanfo wo ho sania nana biara ken. Se wuje di a kire wadwen ni nti a wuje di. Onso wonye ni a kire wadwen wo adwen kire bia ho. Yen ento aso. Yetiti heyi wo hwe yen. Nkomo biara yedi no wote. Se yedidi na ya ama wombia. Wodi enibri bema oyare anase amane bi ato yen. Enunti na se yenom nsa yedi bi gu fam ma won no. Yedi sre won ho onyinche ene asumdwei. Esane se wo ben yenti na enejo nso yempra no. Ebia na wotete ho na ya pragu won so. Efre ye bisa ne se, nana, inti yetete heyi wo he bia na. Abriwa fosia nso bua ne se, enti wonnim. Se enye won adaroma ina wobo mo ho ban a, anka moje di se moti ase besi ne. Nananom nsamanfo de, meti won so a me sorry. Muntie, debi, menua panyin bi a waka baabi ko enejo ha. Kwai kesi bi mu. Onantew bre nanso wenhu aboa biara ja. Efei obetia obi na orehyew kwakwakwa wo odum kesi bi edukro mu yi. Odan ne kanea no hwe hope ena afofanto bi bebofa nanim dum no. Asem na atu oberima wo kwai mu yi. Ntempa na awosew atiwegu no so. Efei obeti wo ni benkum sia obi fufuru nso refre no se obofwe yi dan nani dinitin nu sum kabi nu mu hwehwe ofie kwan oriba no nyina na saafre no di na echi egugu su sara bedu krotia pe ansa na ofre no rijai odu fie pe na ade to no so se enye odunsini kwaw ena onim nhaba ma anka edi bonia enejo no nani sutete ono pe na obo yen nia okohu wo wura no mu nyina yekọ ebisa wo obosom dente so no okire yen asese eye osamantwentwe na orisrew no na yen eja saman na odi na ekitiete no ma oba afie ntem no enti nananom nsamanfo de mini wo hu agorukura Efriye bisa no ne a osamantwentwen ye ma okire no muse osamantwentwen ni obi a wawu atofu saman nipa a wapetu ewuwu nyina saman ye asamantwentwen ni adua ebu akum no ni a wahye ne ho hama ewu ni asu afa no ni obi atwitwa ne sekan ama wawu ni a owo aka no ama wawu saa nipa yi nyina asaman dan asamantwentwen eni se wontumi nkwa asamando na wontumi mafie nso woni na makwan so awia ne enejo won ani ye den na wo ahoden so won aborew afufu yiye na woni nipa hia woni won kuntiti won keka won se osamantwentwen ni obiku na oni nu dufie pe esese ohwehwe ni fu naka echi kwan preko obi ya baby a owu na nsayi no so osamantwentwen na okum no meka kire na se endi na ni nuane tiye otu asese sa osaman ni osamampa na osamampa de wunya no ne natena ufi asem bia konso a na ekire madwen wo nana ho ne se edubro nya bre a eye enije da no momu no a nna nana fosua di areho mibisa no nia enti a oyesa no ose ewom se bro nya da iye enije dade nanso ya na wakai ni namfo na ebusuafo na etipemfo a na one won wo wiase na woko won asumanchiri no efriye bisa no nia obi wu a okọ o kire mu se
Ɔkɔ Asamando na Asamando yɛ ɔman a ɛso yiye. Afei nso enye obiara na otumi kɔ hɔ. Je ewufunkuto. Ose wonde wotumi fi Asamando bawiase daa na onipa te asefo ntumi mfa nani inhu won. Da je mua se ebia akraman se efise won na wonhu won a wontumi nka. Ose akraman de se wonhu won saa wobubom de ne nti se ne wonhu ohohu bi pe. Yen kyerɛkyerɛfo asɛm bi a ɔka kyerɛ yen fa nsamanfo ho besi mitrim. Nti meka kyerɛ nana se nana ɔkyerɛkyerɛfo a ɔkyerɛ yen ade no aka kyerɛ yen se ɔsaman biara ni hɔ. Nana de ne nan pim famfi a hometiw mu tie mu se kataria eyinum yɛ asɛm wɔkyerɛ mo fra kyerɛ bɔne sɛ Amerika ma kyerɛ mo pen sɛ nsamanfo de wɔwɔ hɔ. Sɛ mo kɔ mo sukuu no mu a mumisa no sɛ adenyi nti na mpanyimfo gu nsa. Denyi nti na mpanyimfo pun nkonwa na afei denyi nti na yeyi apai friends nsamanfo. So onhu afunsu ada. Eja mehwɛ me a mukwa mumisa no sansam yi nyina na nea obeka no mumeka nkyerɛ me. Nea ɔkyerɛ mo ade no yɛ abofra. Enemafo. Enti na wonche na wowu no. Nkomo etete sɛ yi bi na ɛyɛ a ye ne abrewafo su abɔ. Na sɛ yedi nsamanfo ho nkomo te sɛ yi sɛ a enedwomu ni nyina nsamanfo ho dan kuto na meso. Efise ade a ɛwɔ ani so no na wɔde kɔ dan mu. Eto da bi nso a ye ne abrewafo su agyakinye ma ɔde abufu mpo sɔre kɔda. Da ani ni papa no beba no nso de. Ɔtɔ ne boase kyerɛkyerɛ ye niema pii mu. Enam nana fosia so na meti gidi ahoro bebree ho nsɛm. Nanso menyi me hu sɛ ni nyinaa ye gidi hu. Ebi ni sɛ wo se wudidi wie a wo mubu abɔrew. Anya saa nea obubu na abɔrew no na bewu. Apotro huru fam wo na wo yɛ oberima a wo dan obia. Se wo yɛ obia nso a wo dan oberima. Se wo hu osram awie a mmoso anya saa wo beware abrewa na akokra. Wonto abasakon mu enedwo. Wo yɛ saa osaman de dadoa bebom. Se wo to obobo kokosachi a wo nsa bekoakoa. Wo yɛ abom enedwo a fajablu tum anya saa osaman de nsa betum. Wo kosie obi wa musie ba esese obi ahohoro ne nsa ne ne nan ho wo aboboa no ansa na waba ofie anya saa owu bedi obi achi akoni fi. Se wodi kahiri to adesuasua ememu yedru. Woni obi nam okwan so enedwo a imoni din anya saa osaman de ne babeto no. Se woda enedwo na obi fra wo naimu a enyeso na ebia na wokra na orefra wo ama makọ asaman. Se wo situ na wanto ankyene odan atifi entumrika ankodan mu ankosaw ansa na atofema ese foforo remfifi wo na nan mu da. Se wo de nkyene regu obi nsem na wanti ne nsem ansa na wo de agumu a obeje wo nsem si ade nyina. Se obi riyi wuti a emfa ahwehwe nhwe wanim anya sa obeje wunwi nyina. Se obi suma wo na otu ntasu gu fam na wa ama ansa na ntasu no yewa wufnuma bepro. Wotu ntasu tu ojamu atasu akro yewo. Se wudwenso gu okwan mu na wantu ntasu antumu a na dwenso yaw ayewo. Se oberima tafro kwansem mu a omfu boje se wo hwie aduan ho nsu gu ho na wo botra eni subri yewo. Se bomote ka wo na we ani kan ankoto asumu na odi kan kotomu a ubewu. Se wo de waanu butu asubontin mu enum nsu na se obreku su sabre no a
Esese wunum nso ni nyina ma esa. Se osurito na uso bi ma abofra osoro kano. Se opimfo tete umekogu ntamamu wona yase a owo nsensia. Se opimfo repai brode abontamu na wamfa anko na echi na odeba nanim a obewono na ne ba no nsatea bobomu. Se opimfo de mobare shebuchie mu na wamfa na se no anhye mu na orewa ne ba no de nanan na ebedi kan aba. Yo jidi ahuru yi nyame cha bobo bebre so nanso bebre so wo a wantimi amoso wonim bi a wa amoso a chirewo adwenkyere bia ho ne yensu yenkan bi echiri a menyi nyina ma adwene mu buei no ena mehu ise eyinum nyina yehunu mehu ise ne ya ahoro a mabobodin yi nyina nye na mpanyifo na empese wo beyi anim saa akire yen anya saa mofrari nyaye da wa sheda de inchirase huhu bi abata ho senia ebeye na mofra besuro na wanko so anye jom se a wo se wugware a wonto yi ase ne se wubuebue wano ntu jombre a wurugware a ehuru no bi bekọ wanum ama wamene na ede ayemkaw abrew enam saa abrewai araso na mete apenteba kukuba obonin abam ene nsem pii ase ochire me se apenteba ne abofra bi a oka wo awomewu achi wota ye nipa a woma won donkodin se ebia sumina kaya bekai eni dowuna wota sensan won anim frɛ won odonko kukuba nso ne abofra a wawo no a onni na wotwe obonini obia a onwoida efe abam ye amani bi a woye mantafo enti efibre a owi no mani anka ofie ho yiye bio efise mehu ise mahwere adekese yo aha ena yen akenkan sem ne besi ne se wo adwenkyere bi fa ni ayakan ye ho a eya kirewo adwenkyere bia ho na fe kai se wo be like wo be subscribe efe wo subscribe abodon na ewo ho no na ye disini to ho a YouTube yi wasutri efe fasini na wonamfonom no wonso wonhwe bi da ye be hia bi ono ye de eti etoso abien na ebeto aso makram